Oso ni asase ewura obohunfo agya e de animonyam na ase e ma wo se Awurade oda odo ye ni ntidan dan nyina no ode wasem so ebre ye ebra so se Awurade wasem so eba ma wutumi ene wa hoodin eni nsema ebe ye chi na enye nhyira ma ye eda wase wo Yesu din mu. Amen. Amen. You adofonom mo ankasa mo nua ene mo dofo Apostle Kwatenie, the bride of Christ na moti yenkan na ene so ina Nyankopon asam so ebe kasa kire ye ho na afi yetimi adutu ye ho fo so de be ya yenyina da achi bia na ebenya nkwaje ama ye kra Nyankopon asam ba ye nche awia ene anadwo ye tene radio ahodo bebre no aso na ade be na ya na ye afa ho awoye ne ankasa ye nkwaje ho na na ye behwe onua bi a Nyankopon asam ba na nche a odi ahopopo ege ya asam no na ya hwe ye nso Nyankopon asam ba ye nche nso a se na yesi edi ahweka ene ahopopo nso age Nyankopon asam ebedi ka nka Nyankopon asam no wo Luke chapter 19 verse 1 to 10. Luke chapter 19 1 to 10 na ya hwe de ho se na akwhye ne yeroko se otwam na hwe obema bi wo ho a ofe ne Sakio a oye tuje ni pani a oye defo na ohwe Yesu ehun ne nipa ban na nso nkrofo kwaku ni nti na ontumi ebise na oye kwatia na odutu mirika edi ekan koforo achen bi se okohwe no ebise ho na obefa na Yesu duru ho no omanani so ehun no na oka kire no se Sakio yentemsi form na ofie na enne hese metena ne na oye yentemsi form na ode fe ebeje no ohun no wonyina nwinwi eka se okosoye obema di odiboyeni na Sakio ejina eka kire Awurade se Awurade hwe me de mahode fa me che hiafo na se me nam kontumbo so majo bibi a me bo ho mpere na bitu aka Yesu ka kire no se enne ena nkwaje aba fie yi mu ebise wono nso eya Abraham ba na onipa ba no eba se obahwe na abaje dia ayira Awurade asem a ene yebese enyina yotu ye mo se biheri ye ne ntem biheri part 1 na ene yebeka safa titu ye nkwaje ho ene anamon a Nyankopon asem ba ye nche ya Onyankopon ehwe se yetu ye hu se obema Sakio yi kuna otimo nipa nim nipa ko a woye nipa nim se wa na owozika na nso wontene oye dibonyeni na enye se wote kurum na nipa bebre no anim se wonye Sakio wa anyi dim papa na nso no yenhwe na Yesu otwam Jericho na oka Bible na egenka ya kire se nipa bebre na edi Yesu achi na Sakio nso pa Yesu nso hu ne nipa bae na Bible se na se na wo yakwatie ntino nkofukuo no wantimi anhunu Awurade Yesu Kristo ndi onyaade ne se ne obelutumi ka na wadi kai na wakoforo edua na Yesu twam a watimi anhu no nso wenyina ye enkwagye ho adwene bi a eba na tirim ho na be sa adwene ye ma Sakio se baabi a wugina no o first attempt na anye yie ngofo na do so ne ntina nso wo tie ntin wantimi anhu no de ya kapaba betina nenso wa mpani ba bi antena oto aso akoforo achen bia na de be ni nipa beka uzikani a onye sika pa ni nipa beka na de nipa nya sika na bo wondam mo he sikani we so akoforo bia nanso ehun se obema Sakio wa ni die nkrofo beka chi se wo pe nkwaje ana odi bi so wanu se wo be ye de a hwe ne wa ni nipa chi ebi se wonka wodi nkrofo achi a ena hwe se bia se de wo se tie no a anka sa adua no ngwangoforo no so a anka ne nkwaje wo fan bibi wona so wa anya untimi nya nkwaje o bibi wona so ya anya ni monyam won so entimi ema ye nchen Sakio make effort on ankasa ne nkwaje ho yenhwe Yesu duru ho no ankasa no o manani so ena ohu ono ene Yesu nso otwamu o manani so no ohun Sakio no kanya Sakio ye ntenesi form na ene wo fie ena asese metna yeme Yesu nso de nso ehun Sakio no wa mu enema ho atan anko negative ni mu wakofuru dia na so wadwene ko ne boni mu de a enko mforo be goni ba be ka me ho asemben na nso de ohun de be firi mu aba ene say bibi na ye hu de be firi mu aba se ebe boa ye na de ni munya be bre ye na emaye ndeti ankofo fa ho die so nko a de a mama ye nye Sakio wa mu atan anko ne boni e kwanzo ni mu wadwene ko ne papam se me kofuru dia no a na owura ye otwamu a mehu no
eba saa nso a de me hwe ne me nsaka ana ya hwe Yesu so kan Sakeo yɛ ne ntam nesi fam no na wufie na metena no ɛna nka sɛ me ne bɛka na nya hɔ na obɛtena sɛ be ene de hɔ ɛna so fo be ɔmpa baabi hɔ de because Sakeo yɛ well to do bibi wɔ ne ho bibi wɔ ne nsam ta Yesu no ntina ohia ni fie na Yesu akɔtena na sɛ Yesu nkɔtena ohia ni fie de ne ohia nya de papa a sɛ ɛbɔ mpa yɛ kora sɛ ehia yɛ nanso na Yesu ni ade ni me sɛ Sakeo ne ho ɔde ntino ɔkɔ baabi a ɛhɔ ɔde dabi na emu sɛ Sakeo ɔpɛ nkwagye enirade nso anwe de nkɔfo bɛka ebisa ɔno kora ɔka sɛ ne wufie na mɛtena no nkɔfo be nwanwanwi sɛ wodi bɔyɛ ni sɛ na wɔkɔsoɛ no waba wanyɛ obia ankɔsoɛ no sɛ nipa a wɔntene nipa a wɔnyɛ ne fie na wɔkorɔ sɛ ne sika ntira sɛ ɔwɔ sika nti wɔkɔ obɛgya na kwae ofuro no sɛ wɔkɔ a kakra wɔde mama no adi nti nanso nya saa o wɔn sɛ na asɔfo bebre no aba onyame adwuma no ebinom de pesika ebinom nso yɛ ne wɔn kure mu na ɛno nso de ɛbɛkɔ so a ebenya nkɔfoɔ bi Nyankopɔn adwuma no ɔbɛyɛ no wɔn kure mu ɛna ebenya nkɔfoɔ bi nso Nyankopɔn adwuma no nso no ɔbɛyɛ no ɔmo mfa no kure nso nyɛ ba ɛdeɛ bɛ na wɔyɛ afa wɔn nkwagyeɛ ho behavior ɛwɛde duru hɔ no kaje Sakeo sɛ yɛ ne ntem nesi fam yɛbɛkɔ Nyankopɔn asɛm yɛhwɛ Nyankopɔn asɛm nkɔfoɔ bi a Nyankopɔn ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nyɛ ne ntem yɛ ne ntem ɛde ɔso bebre wɔ Bible mu paa na ne deɛ me fa Sakeo de me baako bi na bɛka ho na ɔmo sɛ ampa sɛ Nyankopɔn asɛm ba wɔ nkyɛn na wotwentwɛn wɔ n'ase a ɛwɔ nkwagyeɛ ho a ɛdeɛ bɛ na bɛto wɔ Awurade asɛm a yɛatie na wo nso wotie ɛnyɛ wadwene sɛ wɔkɔ asɔre sɛ yɛbɛtena radio so ne yɛka Nyame asɛm a yɛne ɛni adwene mɛ sɛ yɛkasa kyerɛ de bɔnyɛfoɔ na ɔmo yɛtie Nyankopɔn asɛm nyinaa de bɔnyɛfoɔ da bi bebre no akɔ asɔre dodoɔ no a ɛti Nyankopɔn asɛm radio so dodoɔ no a ɛkɔ asɔre na kakra bi ɛnkɔ asɔre na ɛtie nanso ne yɛkɔ asɔre nyinaa na Awurade ba yɛbɛkɔ bie ɛni ɛnyɛ wadwene sɛ mɛkɔ asɔre enti mi deɛ masɔre a mɛkɔ no deɛ ɛno ano no da bi Onyankopɔn asɛm na ɛgye nkwa ɛni sɛ Nyankopɔn asɛm ba wɔ nkyɛn na wotie a na wode ɛroto abrabɔ ho na wahwɛ kwan a wonam soɔ Awurade Sakeo yɛ ne ntam nesi fam Sakeo nso wɔyɛ ne ntam na osi fam Yesu wɔ ni pakyi sɛ nko odi ni pakyi a ɛnka wankɔ Sakeo fie Awurade ɔka sɛ wɔhwɛ sɛ nipa bi esika fa yɛ ho yɛ korɔ no ɛne yɛ aware sɛ yɛ ne yɛ dwamammɔ ɛne yɛ wudi a ɛnko ma yɛ nkyɛn nanso ɔno de wɔ sɛ adebɔyɛfoɔ nti na ɔbaeɛ nti ne wɔ a wotie me a nɛ Onyankopɔn asɛm ba wɔ nkyɛn no sɛ wonya ɛmfa Awurade sɛ wɔkra ne wagye nkwa na Awurade honhom nya mɛtena wo mu na wabra bɔ nya nsa yɛ de a Awurade sɛ yɛ ne ntam nesi fam yɛ ne ntam nesi fam na Sakeo nso ɛyɛ ntam no si fam wɔanwene sɛ ni besi fam na sɛ mi pira me nya ne ntam na me de ahoma pira me pira bɛyɛ dada bi no o ka abayɛ bɔ no Yesu ka sɛ yɛ ne ntam nesi fam no ɔno nso yɛ ntam si fam ɔdi Awurade asɛm akyi pɛpɛɛpɛ ɛna wɔ sɛ yɛ bi Nyankopɔn nso asɛm akyi sɛ Awurade sɛ montwɛn ane yɛ twɛn monye ne ntam ane yɛ ne ntam ɔka abayɛ bɔ no a ɔka kyerɛ somafoɔ no sɛ montwɛn kɔpem sɛ ɔde ahoɔden bɛfiri soro ama mo ansa na ma ɔka Nyankopɔn asɛm nti Yesu ta ma ɔne asuafoɔ no ɔbɛkɔ no anka nkyerɛ mo sɛ monkɔ ntam ne mo ka kyerɛ mo sɛ ɔmontwɛn nti Yesu ka sɛ yɛntwɛn ne yɛatwɛn yɛnyɛ ne ntam ane yɛ ne ntam ɛne deɛ Yesu bɛka no na wɔsɛ yɛdi akyire ɛnyɛ sɛ bia asomafoɔ no bɛka sɛ na sɛ yɛankɔ ntam a ne nipa yerɛɛ wona abɔ nipa bɛɛwi ase wɔno gye nkwa ne sɛ twɛn no ɔmo ahoɔden mfiri soro ansa na wakɔ sɛ daabi nipa bi yerɛ nti mitumi ka kɔ daabi Awurade Sakeo yɛ ne ntam si fam na wɔne Sakeo afei ne ɔdili woka abayɛ bɔ no ɔyɛ ne ntam ɛnam Nyankopɔn asɛm ɛka kyerɛ wo sɛ wo nso abrabɔ bɛ na saa na ɛwɔ mu Awurade sɛ yɛ ne ntam na sakra wadwene o na ɛbrɛ ɛni hɔ ma yɛ da biara Sakeo ɔyɛ ne ntam na afei nso no Sakeo so esi fam no ɛnam ani gyeɛ ɔha na ɔka sɛ Awurade sɛ menam kontompo so ma de obi bibia me bɔ ho mpɛ na metua ka na me ba ho de fa nso me kyɛ hiafoɔ ɛnyɛ numdwo o obi ga sɛ wɔn numdwa esikafoɔ de saa wɔyɛ numdwa that ehun sɛ de Sakeo bɛyɛ na kyire paa na ɛbɛkyerɛ sɛ obɛgyina nkurɔfoɔ no mu ɔka sɛ menam kontompo so ma de obi bibia me bɔ ho mpɛ na metua ka no na me de ma ho de fa me kyɛ hiafoɔ no sɛ numdwa a ɔka ne saa ɛbɛrɛ bɛkyerɛ sɛ ɛnɛ Nyankopɔn asɛm a wotie nso no sɛ wo so yɛ Kristoni nso a Onyankopɔn ɛbɛdi n'asɛm akyi o Onyankopɔn ɔbɛdi n'asɛm akyi ɛna ɔde abu atɛn Sakeo ɔyɛ ne ntam osi fam ɔka ne bɔne kyerɛ Awurade ɔde to ma sɛ ɔyɛ de bɔne ni na Yesu ka sɛ ɛnɛ ɛna nkwagyeɛ aba wo fie sɛ nkwagyeɛ ba wo fie adeɛ bɛ na wɔbɛyɛ nkwagyeɛ ba Sakeo fie na adeɛ bɛ na ɔyɛɛyɛ Yesu ɔno ne nkwagyeɛ no o
eni sɛ yesu abasaki ofie di ane sɛ nkwagye abasaki ofie Awurade yesu na gye nkwa Awurade yesu achi nkwagye ni ba bia obi opo yesu bia ni wa obenya nkwagye na nsa kio wase enne na nkwagye ba wo fie sɛ nkwagye ba wo fie a eba ba ye wo de eba teneteno nkwagye ko saki ofie a no onna so nkoye kalabule ni bio wo wona so nko saa wade bio wona so nko bokoro no wona so nko esi nkofo bio sɛ enna wa wutie me sɛ wudi adanse sɛ nkwagye ba wo fie a sɛ nkwagye ba nipa brabom sɛ nkwagye ba nipa setena mu ɛsɛ nipa no ɛmakwan bia nipa nam so bia wɔsesa nemo ɛnyɛ sɛ bia mekɔ asɔre me Roman ni me Pentecost me Deeper Life ni me Church of Christ ni me Yehowa ni nyina de nka bibia sɛ nkwagye eba wo fie nkwagye eba nipa brabom a ɛsɛ nipa na brabɔ ndi Yesu a woni nkwagye no ɔkɔ saki ofie no na nkwagye abasaki ofie ni nkwagye eba wo fie de be na wo bɛyɛ ɛbɛyɛ wo da na woni bɛgye ho ana na woni me sɛ nkwagye eba wo fie a na ensan so aba wo fie nkwagye eba wo fie a enye no me na eba wa brabom eni Nyankopɔn eba nipa brabom a wɔmfa no me mra nipa brabom na nso nkwagye eba wo fie a onto aso ensa wade eni wa wutie me sɛ na woni oba be hye hɔ na wonye no ho ade na wotwe mpana de a hu sɛ nkwagye nya ma wo fie ye ntenesi fom enne oka baye bɔ no sɛ motenani a mamu mpirimu akoma oka Nyankopɔn asɛm o Hebrew fo ngoma no enwe Nyankopɔn asɛm o Hebrew chapter 3:7-8 nyɛ Nyankopɔn asɛm ka wɔ se enti enne sɛ de honhon ɛka no sɛ motenani a mumpirimu akoma so onsaki oti Awurade no wampim na akoma ye ntenesi fom ɛhwan no yɛ ne ntem wa nwunu ho sɛ me besi fom mahwe ase mahwe mepira da bi emre ni hɔ mani pa ye delay o owuo eteta hama so ne sɛ na wo twempena sɛ na wo yɛ kalabula bi sɛ kronu bi kwa mi na wonam so sɛ wi bi na wo nom sɛ obrabɔni bi na wo ba ebre ni hɔ ma ye ni o sɛ ki o yɛ ne ntam hwan no yɛ ne ntam na o si fom na Awurade kan sɛ ene na nkwagye aba efie ye kan sɛ Yesu ko krom wo no wa nkɔ so kɔtena wo da bia o Awurade asɛm no antena wo da bia ka ba yɛ bɔ no a wɔ se na o twam ni Yesu wa nkɔtena de ko so ɔkɔtena wo di sɔfo ebre eni wakura eni na ɛyɛ adom pa yie pa makuro no ɛne Nyankopɔn asɛm a wo so wutie ɛyɛ adom pa ma wo ebia na wona aka wo wiase no na bia aka kra bi na entena ho emra afe ɔho ɔne bɛsa ansana wɔhwɛ Nyankopɔn kyerɛ kwae ɔsɛ ɛka ɛbɔfoɔ wɔ yɛ man te bremu ansana na bɔne na ba sakio yɛ ne ntam ne si fam die hu sɛ Awurade kɔ Jericho fo bebre hɔ a Awurade ho ahia ɔmo Awurade kɔ hɔ no ho ahia ɔmo bebre hɔ Nyankopɔn asɛm ayɛ kan ho ahia ɔmo na bi wɔn so ho ahia ɔmo pa yie pa sɛ na wɔteɛ Jericho fo bebre hɔ a Awurade Yesu kɔ hɔ no ankasa ho amamfa so ama wɔn bada ehu sɛ sakio de Nyankopɔn asɛm ho bamfa so ɛma no to Nyankopɔn asɛm a wutie ma ho mramfa so ma ho ɛmfa so betuma ba so ama yɛ ne sɛ asɛm ne betuma nsan abrabɔ na asɛm ne bia baabi atena na esu no ayekura yɛ no a Yesu bɔ ne etebia bi omu enye no yebetimi afiri mu Awurade kɔ Jericho bada wa nkɔtena hɔ na otwam na ebinom so edi n'akyi na yene mese Nyankopɔn asɛm bebre no a ba nipa nkyɛn a menim sɛ ɔmo te Nyankopɔn asɛm saa mra no bebre no ɔbɔpɔ yɛ Jericho fo bebre no ɔbɔpɔ yɛ na ɛnɛ nso menim sɛ binom te Nyankopɔn asɛm ho bɔbɔpɔ na ebi wɔn so ɛho nhia ɔmo koraa ebi nim sɛ o ɛbrɛ wɔ hɔ da bia ɔmo bebre no nso ɛbrɛ deɛ sɛ wɔ hɔ da bia nipa da bi Nyankopɔn asɛm deɛ sɛ wɔ hɔ da bia nanso mene ɛnte saa o ɛnte saa koraa ɛbrɛ ni hɔ da bia bi betimi asi wɔ nipa wa brɛ abɔ mu o bɔto hɔ sakio ne ntamese fo no ɔte bia no so na yɛ sɛ ɔnyɛ ready sɛ ɔbɛso Nyankopɔn sɛ obi nyɛ ready sɛ ɔbɛso Nyankopɔn ɔte Nyankopɔn asɛm a na nakoma yɛ dendenden nti ne wa wutie me moma yɛ ma ewiase abrabɔ a emu yɛ dendenden ne hardship no nneɛma bebre no ɛkɔ so no afei ɛmfa yɛ adwene na afei de kalabule ne kwan bi a nipa ba fa so obedi die ɔbɛnom de ɔbɛyɛ bia tena sɛ bia de no ano ɔbɛyɛ da bi still Nyankopɔn da so di n'asɛm wɔkyi Onyankopɔn asɛm da so yɛ n'asɛm Onyankopɔn still ɔfrɛ de bɔyɛfoɔ so ɔmma ne nkyɛn na ɔmmɛsakra ɔmo adwene ne sa de bɔyɛfoɔ mmra na ɔmmɛgu asɔrim na ɔmmɛkɔ so amɛsa awadeɛ adwamanfoɔ nyamafoɔ mmra Nyankopɔn nkyɛn na se na ɔmmɛkɔ so ansɛ awadeɛ daabi ɔse yɛ ne ntɛm ne si fam ɛbrɛ eni hɔ ma yɛ ɛna nipa wɔdele ɛbrɛ ni hɔ koraa nti yɛmfa ne sɛ Yesu gyina hɔ sɛ ɛbrɛ
wa wo tie me fa na se Yesu ogina wo se ebre na obetwam obefiri ho ofiri ho na ebre na sa na enkwagye ni ho bio eni Yesu na ye ka na ho asem na gospel age na wo bra ba andi o asempa na ye ka no ye wo bra gospel age ni ba na wiye enkwagye da na ebetwam the day of salvation na ye ka ho asem na ebetwam na afedi ebeduru mebe no na Nyankopon enkwagye asem no na asi ti ewiase beko esunka bi pa mu pa yie pa na ya hweni ya ebi edile Nyankopon asem ba ni panche na obato o kira mesakra madwene ene mesakra madwene o nyame bua megyae oba me ne tu amenya ne ho ade makoye ne ho ade krono amigbo megyae wi amenu megyae ensan megyae ensan no ntokwa ne sisi ne braboni afedi me ne Kristofo pa ba hyiam afedi metene me ho aso Nyankopon yie pa me nye botro bodwo me mi me aso Nyankopon yie me nua ewo ho ye ne ntem ne si fom saki ono na foro ye ndi ono na nim ko ya bafa so obesie ene me wa ene ne ko wura mu te bia bi wa ene ne ko mu ene se Nyankopon bo ye nko ne ne be sa afiri mu se nipa yentimi nsa ya adwene awo ye mera to ne ye bone ne ma bi ye hode a Onyankopon kan kire ye se nsakra ya adwene da ndi ene wa wutie me ebre etwam ene ebre na twa nipa o nipa na twa ebre o nipa ya ne ye twa ebre o ene ye wo bre wate ene ye adomo bre ma o ye ne ntam ne si fom Sakio oye ne ntam na osi fom eni hasa ne ye kan wasa na se Onyankopon ka se nye ne ntam o mama ye ndile onim de ndi o kan Sakio wanga Sakio si fom wo se ye ne ntam bi hurry ye ne ntam ne si fom Sakio oye ne ntam na osi fom ye be sum Nyankopon wa e se ye ne ntam pa ye pa so we wade so be sum Nyankopon de a eni etu ara montem pa anya sa de a eni ebre ntwan ni o ebre ntwan ye kura ebre ntwan ye ebre na Awurade wajade kono ne Nyankopon abe kuro no mra Yesu no wajade kono Yesu Nyankopon abe kuro no se obeje wo obedi kuro no mra Nyankopon asama ebe we Nyankopon asama se ebe wo na wote a na nkwagye ebe wo no nkwagye no na ebe wo ti ene nkwagye aba wo fie Yesu one nkwagye no ye ti Nyankopon asama wa ne Nyankopon asama achake ya bra bo ho Sakio oginae no kan se ene seminam kontombo so maje obi bi a bo won pa na mitu aka ha se de ma Sakio onya agene ma akofo rie ni nyina ne se ne opa Yesu hu no de ma ntina na wo so bi a wo pese okwa asore na bia na se okwa na okwa abaye bo no a Sakio ohun se ha na Yesu befa minu ene se bia opanyame asum ti kwa asore bia o da bi ene asori bo okra nko ankokora nka ye chen so nka okwa asori ene wuti fie na wa nkwa asori a ene nka ye no waso okwa ne edi nkyerechire boni bi ene ne ma boni bi ebe se wadwene mu no de ene nka ene wa nkwa asori kora nka ye na Bible say ye Kristo of wo fora wo mo enkwagye no anase Kristo of wo fora wo mo asum Nyankopon mo nim Nyankopon akwa no e wo say ye de ye ho bo wo mo Sakio the first attempt na anya yie edom no nti so oya kwatia nanso wa mpaba na die ntia Sakio wa mana mpaba na se anamono no wotuo no na hu hia no na o pe wo honso so eni se nyamesum enema bebre obu wa meka se wo bi so besum Nyankopon nanso ya no wate ahwe a minia empaba sorry o na Awurade efro sorry na Awurade wo fro mu yenge kan ye ho na Awurade efro Sakio wa mpaba na open wo ho so bibia nipa ye bia sa hu hia no a so na tie bia na de oyi ni yemiye Sakio na hu hia no eni onu otutu mi ka go furu bia no sa hu hia na ngwa furu bia no sa enkwagye hu hia wo aba bia enkwagye ni wo bia ho beko na sa enkwagye ni hu hia nipa na ye ntoto a obeso so Nyankopon na minim pa bo wa me de beka sori na mini atare ne be hye na de ndie na mini ne kura kwa sori minister me de beto correction me de beto hwede okeka Sakio fa na kwanya me se mini anwo de ne beka furu bia ho na so nkwa furu bia no sa wunya nya opeso obeso Nyankopon ene nkeka bebre ne asoro kra bebi okwa asoro kra kwa wa na asoro kra kwa ne kwa asoro kwa mo pontem hwe Sakio ka abaye bono a na onim ba bia Yesu befa oka abaye bono so na onim se ha na obefa na ampa okotena ria so Yesu man ne so hu no so okọ wrong place anka Yesu ehu no enye wadwene se the opa sorry akwa sorry abe wona ensa wokro da bi asafo e kire Nyankopon asem onokure onim asafo kire Nyankopon asem onokure nso a
na wote so obi ka Nyankopɔn asɛm sɛ no krema obu sa no nyema bia wonte ase no betumi adarete o na tumi aboa wo enkwagye ho asɛm yɛmfa nkwagye eni agoro yɛmfa nkwagye eni agoro kora Sakio ne first attempt na anya yie no wampa aba okonso etu anamon ene sɛ bibia hu hia ye bia no ɔpɛ no hɔ nko a de a ene yɛbɛkɔ so ayɛ nso obi ɔpɛ so obɛsum Nyankopɔn a obetuma asum Nyankopɔn na sɛ ɔpɛ ni wadi a ne nipa ka sɛ onimmerɛ ne da fe ehu hia no ha sɛ Sakio onya ɔpɛ wɔ hɔ a sɛ de tie bia ne de ɛkwan so ba bɛda hɔ Sakio wɔyɛ dwom pani nanso hono sɛ enkwagye ho de me koyɛ mu skani bebree me koyɛ mu gentleman bebree na sɛ ma nya bibia amoa me ho a me nkwagye afɛ de ɛbɛpem ni Sakio wamfa ne nkwagye ani agoro kora ne first attempt na anya yie no o make second attempt ɔkɔ hɔ no a wɔyɛ akwatia no ɛyɛ nti wɔahu Yesu no ne wɔahu no sɛ still no wa mana nso wa ɔsa make attempt kɔ n'anim kɔ furu dua to mo yɛnso yɛ nkɔ yɛ anim abrabɔ mu kora na setena mu ewiase abrabɔ mu no sɛ oyɛ bibi na sa anya yi a ɛma ba mu sɛ adwuma bi na wɔwɛ na adwuma na anya yi nta bibi na akɔ na sɛ yɛamfa wo a second interview ba tra engasa o na sɛ mekɔ ba akɔ yɛamfa me de no anda bi Sakio wa nya sa adwen no mo ma yɛ nya dwene bɛ sɛ enkwagye no sɛ yɛ anyere yɛ ho ne yɛ amɔ yɛ ho mɔden wɔ ho a enkwagye betuma ba yɛ fie Sakio ɔkɔfuru dua na ɛka sɛ ɔnya ntem na ɔnsi fam na ɔyɛ ntem na nso sɛ ha sɛ no woka ba abɔ no a sɛ yɛbɛsom Nyankopɔn na mo nsom ne ntem o wosom Nyankopɔn ntem o simu ntem na wɔtumi akɔduru ntem na nya mmera yɛbɛwuo nya mmera afei a nipa yɛbɛtena wa bɛkɔ wiase a afei ne yɛbɛwuo ne yɛbɛfrɛ sɔfoɔ sɛ sɔfoɔ mabɔ mpa yɛ ma yɛ na afei Nyankopɔn nye yɛ nkwa da bi o ne yɛkɔyɛ too late wɔse ka ɔbɔfo wɔ mmerante bere mu ansa na nabɔde no aba nti ɛnɛ wa Onyankopɔn asɛm ɛba wɔ nkyɛ wotie mi sɛ Awurade nya mɛtena wɔ abrabɔ mu na wonya mfa Yesu sɛ wɔ kra agye nkwadeɛ a bɔmmɔde bebree na ɛbrɛ ɛntwɛn nipa Sakio ɛdɔm no nti wɔahu Yesu ma ɔyɛ biribi ɛbɛboa no ɛne sɛ wosim ntam deɛ a wobɛduru ntem nti yɛnhwɛ Sakio ɔhu sɛ ne first mistake no ɔkɔrɛte ne first mistake no ɔhu sɛ wankɔ ntam nti ɛna wanyɛ baabi papa anyina sɛ bibia woyɛ ne ntam wɔ ɛboa sɛ adwuma wofiri abrabɔ sɛ ntam wɔ ɛbɛboa wo awadeɛ kora no ware ntam ɛbɛboa wo na mmom nka sɛ wonya nnu mena sɛ wode wane no akɔware na mmom ɛnyini bebree bi sɛ ɛberɛ di hɔ ma wo bibia wosim ntam a ɛyɛ papapapapa wokɔ baabi na akɔ ntam a hospital kora na bɛkɔ na akɔ ntam a ampa wohu dɔta ntam sɛ adwuma bi na akɔpɛ na akɔ ntam wonya baabi papa tena ti moma late yɛni late mfiri abrabɔ mu kora Sakio ɔkɔ ntam ɔyɛ ntam na odi wɔn kae wɔn na wodi ne kae wɔ abrabɔ mu Sakio wɔ sɛ aha na onya ade ne sɛ ha na Yesu bɛfa na Yesu ɛso ɛfa hɔ nso na ohun no ɛna Awurade ɛma n'ani so ti Awurade wɔma n'ani so a ohun o meni a wotie me Awurade ohun abrabɔ a woti mu ohun akoma a wɔde hwɛ no sɛ de akoma pa bi na hwɛ Yesu nko ade a ɔmɛyɛ hu no ɛbi bihari enkwagye ni hu agoro ɛna enkwagye asena na ma ɔka sɛ yɛ abrabɔ no enkwagye ne etwam nipa wo yɛ de ne abɛwu afi wiase ɛkwa miɛnsa a ɛda wo ma nipa ne yɛ de ne nipa wobɛfam ɛbrɛ nipa wo de bɛwuo baabi a wobɛwu atɔ de ɛbɛyɛ wo ma wuo ɛne san yɛ oda so wɔ hɔ obi a wotie mi bia wo sɛ wo wɔ mmere a yɛatwene mmere bi abɔ ho expiring date bɔ ho time obi a de bɛwuo na wo sɛ bi Nyankopɔn hu mabɔ de ane bia ne watwuma ma wo ne baabi a bɛwu nso atɔ nso ɛbɔ ho baabi a wobɛwu atɔ yɛatwene abɔ ho obi a baabi obɛwu atɔ ebewu atɔ aresabia ebewu atɔ nsuo mu ebewu atɔ kaa mu ebewu atɔ afuo mu obi a de ɛbɔ no ho obewu ebenada obewu kwada obewu awia obewu anopa obewu musumi nsɛ mu obi a de da no awa obi a de bewu obi ɛbɔ ho de ɛbɛyɛ obi a mena wuo nso ɛno nso nkyɛn yɛn obi a yɛ ade na ɛbɛkɔ no ɛbɔ no ho obi wɔn nso ebia na bɛka sa no obi wɔn nso wɔn na bɛka no na wɔn nyinaa mu no sɛ abrabɔ wɔn nyinaa nya mma ɛde bɛ na wɔyɛ fa wɔn kwagye ntina mɛsɛ yɛde ntam ɛno ntɛn wɔn nan so wɔate yɛkɔ Bible mu ɛbɛn nkurɔfoɔ bɛ Nyankopɔn ka nyɛ sɛ munyɛ ne ntam ɛne deɛ menkɔ wɔn ntira yɛne ntam ebi sɛ ɛbere ni hɔ ma wo wɔde ntwɛn wɔn nan ase Onyankopɔn atemmu wɔn nso wɔ hɔ Onyankopɔn atemmu wɔ hɔ a yɛne kura turo doo a daakye bia nipa bɛkɔ gye Nyankopɔn anim ne Nyankopɔn nso abu yɛ atɛn
de be na ya fa nkwaje ho ye ko Nyankopɔn animu a Onyankopɔn amagye ye nkwa enama asɔre bi ne ye to ye ho so nti da bi enya asɔre nya visa de ko Nyankopɔn nkyɛn ne mo tina so ne Kristofo hie mu de nanso nkwaje ba wufi a na be sesan saki onya san nkwaje ba ne fi a fe de na no ano okɔwe ne dot o so magye Yesu aba me fi asa magye Awurade adi asa me nkwa sɔre da bi nkwaje eba wufi a obeye den ye ne ntem me nua ba wotie me ha say common sense kwa che saki o se wo yetia ni wan wonu nti wo tena wo sa ye bibi fa nkwaje ho ene ebia Awurade kasa kyerɛ wo honhom Onyankopɔn kasa kyerɛ wo kra sɛ me nua ba watena fi akyɛ onua ba ma ade ba na wo ye wo nkwaje ho obu wo hu no kura kwa no pa and still what aso o baby o wa me nua endile o na Onyankopɔn bɛda ahye obu ya aten so som edume bi a abambuo bɛba on sasakio enkrofo ebu no sɛ wo ye di boyani nanso ebeduru no ebe no na obɛyɛ mutini ebi anipa ni mese kromfo de sɛ we asemasi na bra bonye nanso o ka baya bono so nipa bone ba so ba hwe no obɛgye wo mo a ayira timinia ebi abraba wutimo no sɛ krono na wo bɔ saware sɛ ye sɛ dwaman abosonsom ani berebere ahoye bi ne ma bi anya wakwa mu a hunu sɛ Yesu ba sɛ obɛhwe no obɛgye wo mo ayira endi nkrofo bi a wo mo ayira ntina Yesu so obɛ wi ase ne manya sɛ Yesu sɛ abagye ani amia sɛ abayira mo no Awurade nyi nipa wan frɛmfiri esumu ankosumu wan frɛmfiri efimu ankofimu ne mo frɛmfiri efimu de aba hotie mu na fo ya abra bana besesa tinne wa wotie me ebere ntwen wate ebere ntwen o Onyankopɔn nim te bia obi a wo mu Onyankopɔn nim bia na sakio no wo so afurudua oduru wo ne Yesu ansini trase opagya na ni hwe soro no hu sakio ene Yesu amana ne so wo hwe sɛ abranti ye ne ntem wate ye ne ntem endile emasika ni bra na ada emawiase akono anhya wo so wunya mfa Awurade bibia betimi asi o wobetimi ye wu afiri wiase amana ye okyena nkwana ni wiase bibia betimi asi onipa bra bomo na temude ni nyama ya kora no a owuo de e da ho otwe ye de be na ye afa ye nkwaje ho meni aba na wotie me sakio ye ne ntem o ye ne ntem no si fom wa amana ba mu Yesu ko ni fie nyasa fa Yesu ko ni fie no afa di asa sakio da na wadada bi na afa nyasa ma di Yesu akomi fie na enwo ho ano no oji Yesu ko fie de be na obeye obenya na ho afa Yesu aba fie ne wo bɔ mpaya na suafo nyina e bɔ mpaya na sakio otene ba bi da bi enkwaje ye hu adwuma sɛ ne wagye Yesu adi na Yesu ho abatena wo mode a bɔ mɔden sɛ ne Kristofo be hie mu entena fie saa ye de ba bo nkwaje ene ya domo bre ene ye nkwaje da sakio ne ntem o ye ne ntem no osi fom ye ne ntem wa bra bo mote endile na otwen a woni de wokyena ebeba enne ni woye na de wokyena wo ho aye hu enne nko a bi betimi asi na wokyena nso ye me ye ne maye o onua ne maanya anye ye bɔ mpaye wa ne wate Awurade asemi sɛ wonya mfa Awurade na Yesu ho matena wo mu a enne de me kasa kyerɛ mo sɛ wonya mfa Awurade fa Awurade na Awurade asemi enye enhyira ma wo so afa Awurade so yakɔ ayie na nkwaje ba wo fi a wo ba ye hu adwuma nkwaje ba wa bra bom ba ye wo da na ye bɔ mpaye wa wonya mfa Awurade ka kyerɛ Awurade fa me bɔ ne kyeme bidi ma bra bɔ so Awurade fa me ye wo ba mesomo da bia Awurade me de ne wasama bai ehye wonsa stress obi bia na wate asemi obeso wosomo Awurade hu ne mobɔ bie na bie na dwene mu ne so de wasomo nso wahwe ase Awurade me so ma no so Awurade hu oman mobɔ me de oman Ghana ne arefo nyina so hya wonsa Awurade bɔ oman ho bai ma wasema nya nhyira obi bia wote ye bia bra bɔ mu menim sɛ wahyira asemi so de amaye yeda wase ewo Yesu din yi mu amen.